90.7 Facebook afa YouTube no ye Sompa TV ene nyina akọ ho abetime tie no ahwe yen wo Adea Akye Abia dwumede eso enti ema wo mfikra yenkwa na yenkofa nka bono mra eno achi no Sompa 90.7 yebesa to aso ene eye adadunu nanan ewo obenimbo sumemu sana asra na aprono ekire yen ebre asun se anopei enkaibo sama hodo amode abeja yen no yedan ekire ede mamo midin ede owo ahene echampon kaibo no dia edikan efri Race and Co Ghana Limited omo ye kuafo adamfo womoton kuayo honiema ebi te se Nomax 150SC ekum emwawa womowe watermelon ene amango afi esana awie buro no fall army worms ekum womutu ase ekum kosua no ekum esano ankasa ene wo manketenkete no ekum wonyina ehye wo mase kura odi promise enso aba na promise no yade do eburo ase wura na ne eden na fifiri waburo mu te se esere hwede ene enoma aduane China rice kuntu kete ene ye enwura ahodo no nyina no ebekum atu ase ede amount sanso ena ye kaka wo se or the foliar fertilizer aba ya asase ye emakuaye etumi koso ndi ya na wapebi ena ye wo ashura adura ye frɛ no glycel ehye ewura bia kopebi ko wafom na beboa o tumnika no pay ko dependable God Agro busuya Captain Agro Techmandwam ajaku ewotechiman Kenmat Agro ewodroman kese ena WAF Agro Shop nyina okwa ubenya bi ubetimi afre 050 980 52 90.7 FM 1 na wone womu akọ adwadie yade ya na amame no wansenso na efi yade eno ntina mpanimfo soya oyi yade eto nchen Adum Dandi Natural Herbal Clinic eto nsafra wa no pese watena se beji nupa wode abadwa no so ebi Dandi Plus emanipadua nya ahoden na akoati anyadewa Dandi Plus mixture emamoja no dawson kama onipadua no emu sade onipadua no hia pepepe Dandi Multi mixture epama honam yawo kankan sisi yade efri nipadua mu Dandi Herbal mixture eboa emamoja no di afurusane kama ewo nipadua mu Dandi antibacterial epam wawamoa ede yade breyen ebra woden oba na bema bi o yade akwakọ hia enaye ekum saa enaye mu yade moa no nyina Dandi Plus drink eprapra nipadua no yi efin efiri mu Dandi capsules epam sisi yade stroke yade hepatitis mrebom yade B ni C de no mema yade prostrate ena afei mojabroso sichire yade ni nyina epam no se o hwehwe Adum Dandi Natural Herbal Clinic wo mu techima kenten taxi rank Grace Hospital kwan so ena Nkoranza wo mu ben health center no oye adwuma juada kopem memenda no pa no wotwe kopem no nsia ena juada ne benada bia Dr. Sheda Tenase ema nkrofoko doctor enim kokan wo yade kire doctor ema doctor kire wo mo enura obetumi ayo ama ho ato eno ye frɛ no consultation frɛ doctor ewo 0241 085 731 ofre wo mo a yebeje so na ye no akọ enkomodie ene anopei ama bibia aye kama Kwabis Educational Complex frefre se anopei wo mo wo Nkwansa techima kwan no so kane Shalom hwa yaje motofo ewo crèche ediko senior high school na anopei se wokọ wo mo senior high school no mu a
adesua no yɛ general arts, business, home economics ɛna science. Afei nso ɛkɔba ne sɛ wopɛ kwan akɔ sukuu no mu a akwanya ɛwɔ adesua mpɛmpɛn so no nyinaa form 1 kɔsi form 3 wowɔ baabi na apɛ sɛ woba so a yɛbie yapono yɛgyewawa a wɔ atu akade ɛboa de kyerɛ ne adesua ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ ɛnom akenkan bia library kɛseɛ ɛwɔ hɔ a enwoma ahodoɔ ahyɛ mu ma wobɛtumi aba adesua ɛwɔ ha ɛnom 90.7 FM baabi ankwada ebedidi ɛne baabi a obɛda ɛyɛ hostel na Ghana ha yɛnko ayɛ hostel ɛna yɛ free a wode wabɔfra ba untua emu sika bia 0248 876028 wone wo mu eni nkɔmɔ a ebetumi aboa wo Queen V Special Annie ene ye na wotwe ahyase nedwoi omo de aba kyena bena ebeba bebu Nkoranza dwaso sei cha ni nyina ene se eye wo papapa na dwaso eye Queen V o to wo no e de aye wadwuma waduane waduro wo pelita baako ankremu ana gallon mu Queen V benya de amaw na de Queen V ama e wadwade ayefo ni nyina ne se o ha wo ho kura mfa ka se o kɔ Queen V ho ono ankasa e de be mane baabi a wo bia o de a ne se o be frɛ no 0244 361008 Queen V edge so na ono wo edi enkomo Nana One Collection frɛ Nana One say yemfa nto anim anopai baabi bia wo bia tumnikana brand nkyɛn na oba Nana One Collection a obɛboa ama ubi biada aye kama wode a ne sɛ utumnikana akɔ Nana One hɔ a wode odura na waka kyɛn sɛ nana maba siesie me customization t-shirt na pɛ sɛ yɛma wɔ ayie deɛ asɔre for deɛ school for deɛ adwumasua for deɛ ana office bi bank for kuaku a mo eye enyuma ahodo mu se mo nyina mo pese eye t-shirt ema mo a mo beko eye Nana One Collection na dwuma kontem efe na nebo nso ewo fom oya atade t-shirt ma wa eye afebo ente se nkrofo yi de oya usi a na enu na nsa na apopoi Nana One de ne ye afebo ende bo mo de ansa wo beko ho team bi na wota na chi na pese ni Jesse wato bie yetwere wudin gu akira ye beyo ne kama ede amao sanso na te se ball bofo yi ne se Ghana Blasters gina konoi wo mu Jesse na se wakwa akoto bia ye betima twere wudin agu akire kama ede amao na wahye ama bibia aye enkoso 90.7 FM anamontintin bia wi aboboa no nti abusuafo Nana One Collection say nye kasa tenten frɛ no 053 266 3264 o frɛ ne sa ahoma so a obɛboa ama bibia aye kama e kan sa de a na anopai enkai bosam ahodo a madaroma mode begya ye no ne nyina awieye eni eda mo ase ema momo eni tia ade na ya boy ya ba
Ibiem. Na manfo nte ase de ntia. Da bia me no baye so from. Na so abibra. Na mete so dodo. Na se ba na mo aye nsusumu a. Me mo na se dore. No nyine from. Me secret ne nyina ni. Akuafo nyina ntie. No ntie na sopamu. No matimi agye abasobodie yi bi. Vital 05. Ena me didi me kua adwuma nyina. Na Vital 05 eye nuane nura. Ebo asase. Ebo anobaye. Na bo mo kua ne nya sikantem. Enim defo ye hwehwemu ahunu se Vital 05 eye nuane nuro bi a ebo asase. Na dane asase ani. Ebo nuane hini. Eni nuane ankasa ho ban. Secret ne nyina ni. Enti okuani a wo ye mo a unhu so. Omo ane nyini from. Wa wo do atosode a enche na ewu. Ana wo ye kokofo. Tutumrika na kohwehwe Vital 05 achira kwan. Bogo so ne nchia so. Yankopa Agrochemicals. Philobed Agrochemicals. Sofomame ana Israel Sase Ventures. Pristia All is Well Agrochemicals. Akuafo nti ena Hawa Agrochemicals. Bodia Dumping. Peacemaker Abraham Ofori Agrochemicals. Dunkwa Onofe Manso Amanfi Israel Sase Ventures. Asankregwa ene imported Monko Jaisaye Agrochemicals. Vital 05 adupay to be honorable and to boss yakunwo wo suano. Eja se nchen wa yerede Alpha Omega Nkoranza Old Market. Francis Terry Agrochemicals ne nkraba tabia ebenwo onsabeka dupay. Vital 05 for ahoman so 0243 852 751 and 0242 263 780 and 0241 531 526. Kaise Divine Winners and NKO Agrochemicals and Aquafor Vital 05 Habase Okueni Ubedi Dipeche Vital 05 and Nabaye Mojedro. Wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayamtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi di afiri ho menim sabre baabi a wo ya wotemenka ena menim onipa bi a koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika samo hintasamo a sabre ya wotemenkan medema wo se edin no eye 3A co capsules ya eye koko master mesra utie na sha no nso babia ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroyi ya ye koko master yi mu amu watachi man ene ne mpatamu ofo mani nkyerɛ efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwe animu ahofadie Herba Amos Efa Chemical ena abibidro depot. Odondidi
Afi we di akuafo besere. Di entia Rees and Co Ghana Limited and Abebase. Ya woka nyina so bema akuafo asere afi. Na Rees and Co Ghana Limited edi enura hodo abadwaman so. Eye passion pa. Di edi kan eye pro maize. Me kire wono odo abrofuo. Monso mu di enie. Ewura biara wo se na so odin a wo sei abrofuo no. Na no adro eye pro maize. Rees and Co Ghana Limited Adea Akye Abia. Ewura bi de se enoma aduane. China rice. Kuntu kete. Any rebi atiti se bia. Ahia deku. Ama brona timi anya ahoden abo. Na so atwam wani age. Wona wo ye nuaba so se yenyi won firi okra. Won de any normas 150 SC. Emwo wa any remu a esei enuaba ene nobaye. Won so de enie. Nuaba bi eti se mango, watermelon, cashew ene de ka ho no. Monso mo de normas 150 SC. Ebekum wo ma woni nyina. Ekum eye mo no wanyini no. Ekum enketenkete no. Na won kosua so ahyease. Se de bere enya kwan ense wo no baye no. Rees and Co Ghana Limited se men kan kire wo say fertilizer or foliar fertilizers and say fertilizer bia wo pe e de aye wo fuo o na konkan no. Rees and Co Ghana Limited. So wo pe no yi bi atwa. Wo be call Dependable God Agro, Busunya, Captain Agro, Techiman Market, Ajaku Farms, Techiman, Kemat Agro, Jomakasi, Fe Wow Agro Shops ni nyina wo Ghana ha nyina. Na ni dozo pomu no. Fe Rees and Co Ghana Limited e was 0509 80 56 21. Rees and Co Ghana Limited e kuafo adamfo. Nananom emwaduma nyina afrosie die na so woni enkankatesie mu denti na esi nkanka hene abibire mu ha asoye etumi die bibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane eye obo herbal and medical research center obo herbal for no die wono be expert e wo cardiovascular disease onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso die obo herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno ti wuti yade a ayekwa ankoro no na wonso wonante kakra bi na wabre na afi kuma no ebo peri de bia wo de omoja broso no kosoro e bia won so wonan ne wasere etimi tutu ne toda yesisirisi da wo de anase ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konti etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu ekira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo be hu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ene di hwani mu Accra ye wo kasoa Techiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia eto no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa die waguo no eno na wutwa Sompa. This is Sompa. Esunekura, Trapotokra, na sunu ekura kron. Herbal centers ne doso. Now so ne waja wa sobade. E the whole West Africa. Senedro, etu gonorrhea, asentantampa. Eye eja Abraham Herbal Center. Yade be na doso. Breast cancer, ulcer, cocoa, anasa diabetes. Prostate so have bia wo no. Eja Abraham sebra ne nchen. No betu asiama. Afi, wani enka wo nanum. Me kire halitosis. Ko huru Dr. Abraham. No nanum ba ye hwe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 hwherever Sompa 106.5 FM ena wutie no what Melon Street ye Bendomi Market Branson said Nana KJC anopa no nsia kasebo ye de somo anopa Nana KJC woton adansie ho niema ena anopa no nsia kasebo wo boye chidom Nana KJC anopa no nsia kasebo yi esan enam Ayiko FM Kumase 100.9 Sompa FM wo Kumase 93.1 Sompa FM Takrade 103.3 Sompa FM Takwaye 101.1
Sompa FM Sinyane 98.9 and Sompa FM Techimai 106.1. Sompa FM Nkoranza 90.9 and Sompa FM Doma 101.3. Ubetimin so watch Facebook Live Sompa FM Live Sompa 106.5 FM Accra. YouTube Sompa FM Live your website www.sompaonline.com. Nana KJC Company Limited Koba Simprimo a wonsin so nwi ansa na waham ne no nsia kasebo ene yede esomo na anopei ensema yede somo didi makotene no ebini Bono mantano so afọ di atodwa se wonu ma ehya takra wojam e wa hense mu nyina hie na on de ba na somdwe Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama abo amane se teacher any training allowance na yede ma wo no accountant general be ye hu dwuma na yete sa akatua pepepe na se yetwa bosompoko amano ne nsemu a agya kronkron popu ne ho ato no na akire nsem de edegya Forestry Commission adwumayeni bi wo pre ne nkwa afise galamsefo bi de sikan atwitwa no ebere omokoye so omokwakoye wo madwuma ya krado e o Facebook wo kan ho kọ na nsem anopai ebe no kodwo agyenkyere ho anopai wonno a adomaso yemu ne yenso a yaseda ase ebebe nsem na mawo triple A mine anopai mene wabapa akosia ago abowaji obetimi afrem yakosia nshira afei ensem no enie omampanyi His Excellency John Dramani Mahama oye Commander in Chief Ghana Armed Forces wajani tumi so no oye Brigadier General Glover Ashon Anan sa wamaye Commissioner Emma Custom Division wo Ghana Revenue Authority Brigadier General Anan wo muchim so wo obi a ye bunu wankasa a enidie ekuta ne yie a wasom wankasa na sabre wo obi wo don ne mine wo wankomapa na enidie wo munti ne sompe ekuta ne nti and Ghana Revenue Authority ayabo wo pass wo men Ghana ha wo mo na nyege to emfa som ye no wo machi wo muji medie fi so mampanyini afa to no ho se o man sikasam no betutu ne ye na se fixing the economy na Ghana etimi agina na Brigadier General Anan no ye Presidential Security Coordinator and asabre ya som no nya pagya ne mu se won kosom na eno achi mampanyi de aseda emu oduro ema Brigadier General Zeblin Ayorogo a wono ne sese wodi ne dwumadi abawie ye se opanyina no oda custom division ano na krata babonti Ora Felix Kwachi Ofosu a woye mrahye no kasa ede mampanyi no ye Government Communication Director wono ene de nsa ehyaase ye to ansam no so na medo be kosiri mantifi do na no mampani John Dramani Mahama enese ye to abama no wie no ogusu a wo da ase wakom me ahodo na wodi akopim e Tamale Central na no na wo mo bodwa ya na na mahemfo ene dom ni nyina ehia no wodi tudwa no wache se abandada no a na ye wurado danko akufu ado premai ni wodi animu no wode nhyehyɛ foforo kora aba wɔ ngomasuam nanso ɛho akade ya wɔ mo de bɛkyerɛ de wamfa nka ho enti sesei ɛne sɛ Ghana yɛkura hwerehwere yɛ ne sika nyinaa no wahwɛ Ghana fotom watwa Ghana sika no 564.6 million Ghana cedis ɛde edum aboa sɛ engoma textbooks a mofra asase yesuku mekyerɛ basic fo no ɛde besua de sɛ de bɛyɛ na adesua pa betimi atodwa ɛno achi ahotetam sanitary pass ɛno nso what the big can warm hon said the bear now warm drew yinta so a wobu ansano warm anko dafnemu na wakano near central for the capitation grant has been significantly increased and the 564.6 million has been allocated for textbooks to enhance learning for our basic school children. If you recall, the previous administration changed the curriculum and yet refused to provide textbooks for our basic school students. This no textbook phenomenon will end this year. Your own son, Honorable Haruna Idrisu, is responsible for implementing this, and he has assured us that these textbooks are going to be printed by Ghanaian printers so that the money stays here in Ghana. We have allocated resources to provide free sanitary pads for our female students so that the days where they miss school because they are going through that period of the month will be a thing of the past. We've also uncapped the GET fund to secure full dedicated funding for free SHS and free tertiary education for persons with disability. No, your mampani John Dramani Mahama no gonja this year na ote ne nka no wie wanso ho na yewura education minister Haruna Idrisu no hobi no wose papa na ya ade pa said obi kan yewura Jomahani wa bono homoden wono no wa yese Yohani wo ba ya wo ba beboa se Ghana yebetimi anya nkwa na wo da na se nyina no da se bi mra bio eno agya nka wo kan anwumre wo kan so anopa wo hwehwe di obedie.
I have a very simple task to introduce to you the miracle president and the miracle of God, John Dramani Mahama, who is resetting Ghana and governing, as we said earlier and today, with humility, compassion, and judgment. You can count his steps since 7 January to yesterday and compare him to those others when they had the privilege to lead our country. Those other no Sahama, and nobody is in a Afatanko Sanso Nangma Aya. Nikurum Kasa no Dicha Atono was a Nina Muno, say Uhemua, now the Neto, one more Babeseno, who Becase Ibra Mahamadi, or the Mufua. Meka usena na KJC anopano nsia kase bona wutie wo Sompa 106.5 FM so ye toa ensam no so. Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama na no memenda and odi tudwa say teacher and nursing training allowance no a ye tua no say the babe fa controller and accountant general department near dia fa na it say the bosomi abaye dwuma yefo a ye chi omo ka pepepe na ama akoma adoye mfisi ye mpese bi na wanya ana bosomi we eba bosomi etosumi no na ama eti ye ne sade ne bosomi bia se de tua abaye dwuma yefo ka no sanso na teacher and training allowance no wo so de beba pepepe eti enkoba se bia lalasula labi anasa chichide nantie bi aseba asenya mai na sanse me nyina His Excellency John Dramani Mahama editudwa ebre omanfo ebo dwama no Jubilee Park Watermale ye ne thank you to aseda PSC a wode magana fo kopie watife mantemmo eno de sanse me etudwa na eno achi no ena yana Abubakar ye botosom yenu a ye dagbonwura nso okosra no ewo gbewa palace wono wo nyina etwetwe nkomo na mampanyi kasemu ne sei eno di etwato. Ladies and gentlemen, there's good news for nursing and teacher trainees. Nursing and teacher trainees allowances are to be paid directly by the Controller and Accountant General. This has been made a part of the compensations item in the budget. This will permanently eliminate the delay in trainees receiving their allowances. This means that anytime public sector workers receive their monthly salaries, teacher and nursing trainees will also receive their allowances. The Ministry of Youth Development and Empowerment has launched technical committees to oversee the execution of the Adwumawura program and the National Apprenticeship program, which were major promises in the NDC manifesto. Through the Adwumawura program, 10,000 young entrepreneurs are Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama ene kasa abroad and thank you to ekopia tifi mantemu na woko Jubilee Park na woni adehye ne yana Abubakar otosum yenu ekohia ye na wode ne nsem tudwa ye firisire mantifi a yemra kumasa sante mantemu na eho na naano wo mukura hwirenhwiren ya na adaje ni poso dodo na ni brepa benade wo mobobi ma anopadamu a na eja so ye no etuo mu a teseso de gomorade no be nansa na eda so ginam ewie kura so afo a wo hwemanta no so bufu firefo se wo mo de akrosi na besi ho abra nso bi anim na emu na sese huhu bi boboba ebinom se dwana kura ahye no enyansa kwan ahye wie wo mo ba besi adana ma afoforo enam saa ye so ma oman atorenche mo aboafo adwumakuo no pani kwan kyerefo a otua wo no ma no Eyura Ahmed Rufai Afarahim ene wode tudwa kyese so bi kasa no kura bi anim wo mo eboa aboaboa de ahyehye eni nwura wo ho no nyina no ayi afiri ho se de be na wo betimi asan asiesie ho yie na wo mo asi stores na ese wo mo sie titiri ne de asese no na wo no ma na eye wo mo de a wo mo nsa be sanso aka wo ma de ntimi obi a emohu. Nadmo, you could see that since morning our men are on grounds picking data, taking data of all the traders in the markets here. We are taking all those data so that when the whole place is cleared, road has been demarcated so that people don't encroach to the road to have easy access to the markets. Everybody will be allocated his or her place based on the list that we have. So for Nadmo, we are ready. We are already on grounds. Eyura Ahmed Rufai Afarahim no wono na ye atrenche mu aboafo mamu yi de no penimpa abedi akire no wo chese stores adan be sempem yensa ye no ehyehye wono ma wagya pade ahwere ye bia no wono mu wi a saafo no ensa besa ka wo made
Sompa 106.5 FM so yɛnto aso no Asantema Community Development Foundation de ato dwa sɛ nyina hin box site no wɔn ma ho kwan ɛmɛ nane mu ɛmfama adwuma bia Dr. Peter Chum ɛyɛ nsɛntwofo nhyiamu na wɔde sansɛm ne to dwa sɛ wɔn mu sisu dua ama obi aso ate sɛ saa boxer resources na ɛwɔ atwuma mponia district ɛwɔ Ashanti region no ɛsɛ sɛ wɔn manfo ɛwɔ kurom hɔ no tememu for local community no wɔn na ɛsɛ sɛ wɔn nya ho mfasoɔ paa na so obi be free baabi foforo na wɔba bɛdidi ho na so ne egu nanum sɛ wo no deɛ wɔbra wɔn mu ayɛ wɔn deɛ wɔn asase paa no saa box site ayɛ ba betuo no nso wɔn so paa deɛ ɛnya deɛ wɔn bɛma ho kwan saa yesi afimu bosome enan ni bosome yensa na ebe kola wi yente ho popoye bia enu ti se afre sem frefo se yemra mehia ne yenka nkira aban ni se in fact se sa company we aban na fa adwuma na ama wo so mu mra meye dia ene mo ma company fufuro bi ama because ya ti se company bi so ene na mase a ono ne botan se wo ba betu box site ni wo nyahini no dia afafom afa ntwaje kwanta akofa frese se hwihom akwa akopie mu ewa awaso eno de ensina enti se ana aba no waye na adwene dia ye ka ma na te se eno de ma so enti omo hwe se sa agreement o be ratify na so due emra na sebe Asantema so enya bia eye se ye two box site na the BB industrial hub sa industrial hub no ehya se afri ebuakwa akofa bibiani akopiem goso afa hosa akopiem aba besi sunyan ekwamu honom na aba besi tabre sa enkrefo nyina ehonum na industrial hub no eba bebelte enti anu ba ma adwuma bebre ebuso ama youth a ewo nyanyine ne portable mu ntime nya emu ha enti Asante region ni ba wo ha ni nyina ba benya adwuma ye ama ebiso abuso akọ Ghana afana nyina. Dr. Peter Chum was one kasa wotiri ho na ye ba be yiwa yiboni ano no eti wo mo ka ama omanfo nyina so ate se Asantema Community Development Foundation no a Asantema ye die de wo makoma so no nyina him box site ne de wo mo ma ho kwan emia mfama adwuma bia Kwame Redu Sompa nam sini ene different Asantema ebesom ye hi Sompa 106.5 anopa no nsia kase yebo no na ehuru sempampahye we ye de ma osefa kan ho hye na ntententimi kɔ onyuma so na yenya free nyina hina fa ho a ye kɔbono mantamu mantan no so afo yewura Adea Akye Abia Joseph na wode nsɛm bi atodwa bra wo hia na no mahemfo badwa ya wo mo bono mantamu a yewura osaje fo se Adea yo agimambadu otoso mienu do mama hene ne tua wo ma no ena odi tudwa se empotam ho no won de ne ba wo ba ye nyina wode asondwe ne nam kama ye se ebinum hyehye takra wo gem wa ahensem mu ene ahensement me ho ase enti wo ka ne plan ye plan fa e de akere nananom se eba bibia ye ahensem nananom ho ne fa enti nya de a wo mbetwetwe ene na wo mu gina court nom ne ho ade enti obi bia wo hyehye akire se wo so opa achi se tie bia emra bediu no ne de wo ya asomdwe hina wo de asomdwe mum ene nam nanamo ene wotumi se ye ka ahensem enti ahensem bia wo bono mane nga bia no wo be famra kwan so because ye hia asomdwe e wo bono mane nga na yatim e de aye adwuma bono mantan so afo yewura Joseph Adea Akye Abia wono e na ate se wotu nananom ahemfo badwa no efo Anopa nana KJC no nsia kase bo Sompa 106.5 FM so ena wutie no na Ghana ha de obi anim se adansie ho niema de wai se kokromoti a wosan ho bopo a enye yie eye nana KJC Company Limited abodini e de bono eye ekoba semprimo ya mo ne di kwa e se Ghana ha adansie ho niema no wo pede o branches e wo Ghana ha mantam dunsia eye ono nko a ekoba semprimo adansie ho niema se enye ne cement na wudi si wudan wo ye sure se dan na wusi no iron rods ena wo pa na de wo pe biara wo enadoa enchense de bodanso adansie hu ne mafichi ekotra da ebesie no eye ekoba simpuri mu bemena won sinsuo mu wi ansa na waham ne customer service nso eye je adansifo nyina di adansie se wo pe adansie hu ne ma dia na eye ekoba simpuri mu na KJC Company Limited na KJC Company Limited se anopai memo asonte se wo dan wo besie wie wate wo project ni wo be wie na no eya braba bi papa na beto adansie ho ne ma ne bo eda fom na watimi ede aye adwuma
ɛko ba simpiri mu yɛtene so ana yɛsɔre yare a wo nurse no efiri wo to ase hɔ no ɛde ba ɛfa wo chia ɛtore bi ekosi wo nase no yɛfrɛ ne sciatica sɛ mu ka wo net obi bɛ se yɛtwe de na ɛwo wontimi ntina se wotena se na wo to yɛ wo ya
Yaba Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yenina yetie Sompa. ne enyasem ketwa wo mu gi international 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nan 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Mommy. Yes, my daughter. And then on top of the washing machine. And your papa say, "See a dear come a sin in temso. Now some from you in the minswa. A chimu kama. Tell me in a metal property washing machine. Sa. I'm dear Sabra. That dear, what the ice cream doing in South Pay. Mommy, I didn't know top property free. A Chilean casa. Into the addition more and say a bubble bang. And train in a munkania. And I want to swat a papa. Hey, I don't know. Property air conditioner, fantastic. Daddy, I don't know top property air conditioner. Property air conditioner, who saw ya and them high.
I said that a special compressor they are shame. It's a money down so. The net I can't anymore. It's in foot room. Baby, I don't know why I'm mommy. So we pay do extra for Tony Sack our Accra Spintex and also Kumase for Tony Sack our Doom a Bay Methodist Church. Property. So papa preko. If I should be make sure you over. Ade, and not so good. What tell you should have seen about Queen Wayne say? Bra, see the time about Misha. It's your Jimmy me fear for a idea about the ever so. Really do this offering now. Bra, so because I need the time about Misha one dance ya. We are seeing now a better maker. It is malaria. What do I time about Misha? I know cool. You know what I want to meet any deal. What do I time about Misha? I know ma oba waffle food. You want ma for down for any akoda when you feel do you know and some of the total about Misha doing you. She said walk hospital and answer loud. I'm what we say. Who a 3D malaria be answer. I also time me TIME. Time about Misha. I feel malaria fever be under Ziba a woman. Even slap. We be at all over the counter medicine sellers and the herbal shop to do an FDA Akye Abia at all. Rise and shine with Yas toothpaste and Yas toothbrush. Start today off right by grabbing your Yas toothbrush and squeeze a refreshing dab of Yas toothpaste on it. With its soft bristles, the Yas toothbrush gently cleans your teeth and gums, giving you a comfortable brushing experience. As you brush, feel the powerful formula of Yas toothpaste working its magic, removing every stain in the cavity and leaving your teeth sparkling and fresh. Plus, Yas toothpaste helps make your teeth whiter and protect your gums, keeping them healthy and strong. Choose from our 3-variant toothpaste: Total Care, Herbal, and Wymed. Make Yas toothpaste and Yas toothbrush a part of your morning routine and start your day with a confident smile. Yas toothpaste and toothbrush, caring brand for caring families. SHS 1, 2, and 3 admissions have started at St. Andrews Senior High School, and I have good news. Have you finished PEC and not been placed in a school of your choice? Do you want to rewrite your WASI? Have you been posted far from home? Have you been placed in a day school but you prefer a boarding school? Or you have not been placed at all? Don't worry, just hear me out. Your best bet is St. Andrews Senior High School, a grade A SHS with excellent facility and a wonderful teaching and learning atmosphere. We offer general art, business, home economics, agric science, general science, and visual art. We are located at Accra, Asinkosu, New Edibiase, Dunkwa Ofin, Takradi Shama, Mankasim, and Seshi Asawenso. St. Andrews Senior High School. We are always in the lead. Choice, your favorite. See what they brought to our local market. Mama's Choice Macro. But the ball kind they be now just the TV no one propose amamia. Nyebekesha. For my that is the shares no more. I just a new season. Yako. And the breakfast no. Many wedding come on. Matipa. And yeah, fair no say. Ano pay o my war Ghana a chiefing from maybe said that mango bolly wa ebisi bolly and up walk a cranwa no pay no insuno petty much no air cost so honomo a ruma be kusu on my walk a table bunin in Baltimore and apart from that no you say yenya your war and Nkoranza and an important model. And you breath every better no num every corner, and I say no, see, I'm bremuno, and I just say, watch that bob, so yaji 90.7 FM. Kakra, I go for the Anyaki modern and put up to be normal dear, we are breno, and you bring so. I want to organic if you Kakra, Damango, Boga, Tanga, Tamale, and then important so I jumped there. Making any teacher said in sooner. I got to talk and Mia baby free and for a copy of tiffin. Any own Nkoranza and then important bro Easton so you bring a chef. Was it a good as I order? Yes, me does. Okay, enti kwasiti ku ana yeti no
on the oka fana mmea nti Nkoranza ne potem bunu isiano baby bibiri benye nsu nti aya na oye bibia na ode no abehim ohun se ebeba nsu no beba nti no niam abetutu no na watoto no wano all right yewie ni sa no yenko Sompa 106.5 ewo Accra ne nkofo da ubon krata mu nsem no aba bedu anapai no na poso no embra tanu no na transfer ko no mo de meko afa me hwe kan no ho signboard na am say na omo de kwan Trasako wo na Trasano na ase me hu bibia kire o say Trasako me ka so say Trasako me say na ayeka